Number 2, Amuzu Philomena, ɛhe na ofiri baeɛ? Kotei. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Raymond Ofosu, Libya. Kɔɔ! Madam ɛte sɛn? Mpakyɛw me ho yɛ. Yɛ ano ama ne so wae. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, Abibifo kosua, kasaprɛko, snap ne bodua apɛ deɛn? Mepakyɛw mepɛ Bible. Wokɔ yɛn asɔre? Mekɔ asɔre wɔ Kotei. Asɔre no ne din? Celebration. Yo, awiei asɛm bɛn? Mpakyɛw mama. Ma wo ne so madam. Asɛm no nyinaa ne sɛ, me ne barima bi awo, na ɔbɛ gyee me sii hɔ bɛyɛ 18 years ni. Ei! Ɛna watu kwan, mama, ɔno a wanyɛ me ho adeɛ. Wakɔtena Libya. Aa, na wakɔtena hɔ. Na wote hɔ Kyerɛ sɛ twɛn no mama, 18 years. mm, Ei, mo m'adidie de mu adeɛ a ne, mogye so. m'adidie mu ne me nneɛma nyinaa, sɛ bi koraa akwadaa school fees koraa na ɔbɛba abɛtua, akɔhoma nka ho. Nansa me papa wu, nneɛma bebree na papa no yɛ maa me, ka sɛ meka a, nsɛm no ɛdɔɔso. Mentumi nka nwie. Nti mese mede bɛto mo anim, momfrɛ no, ɔmmɛsum me, mentumi bio, na ɔnhwɛ Na so akwadaa ɔwɔ no. abusua? Wei nyɛ TV so asɛm, nokorɛ bi wɔ hɔ ɛsɛ yɛka kyerɛ wo. One, wanyɛ wo ho ade, mpena ɛna mo twee, ɛna wo no watena mpena twee no ho ara 18 years, wogye deɛn? Wo ne ne ba no ɔyɛ ɔbaa anaa bɛɛma? Mepakyɛw ɔyɛ ɔbaa. Nti akwadaa no wɔ he? Mepakyɛw ɔwɔ hɔ. Na wo wawo bi aka ne ho? Mepakyɛw ae me na mewɔ bi dada. Na nti seesei no wonwu wonwu biem? Mepakyɛw daabi. Na ɔno nso wɔ bi dada? Sɛ seesei deɛ ɛyɛɛ no awoɔ no sɛ ɛyɛ saa no ate kɔ. Ah! Na 18 years a wo bɛɛma no nyɛ sɛ ɔkɔ no wayɛ wo ho ade Libya nti esi hɔ ɔtwɛn no. Na ne ba no deɛ ɔhwɛ no. Sɛ school fees na ɔde bɛba ɔde ba a aduane sika nka ho. Na te a wote hɔ no tie because bi a wo na wote a wose wote ne hɔ te bi a wo na ohun sɛ wote ne hɔ ɔse te a wote hɔ no wote wote hɔ sɛ ne yere a wotwɛn no. Ae a ɔba a ɔbaa koraa bɛyɛ 2 years ni koraa no me ne no na ɛte baabi a me ha da ɔte hɔ me si ne nneɛma me noa aduane ma no. Waba waba 2 years kɔ. Ae waba 2 years. Wɔbaa wanka wadeɛ ho asɛm. Ɔbaeɛ no wɔse ɔɔkɔ ɔbɛma n'abusuafoɔ abɛyɛ me ho adeɛ ɛna ɔno nso so no wakɔyɛ nipa bi sɛ asɛ ne nua mo no ɔnya sika a ne nua mo na ɔde ma ɔmo die nti no asɛ me koraa no me me ho yɛ ɔmo ahyi. Ah! Me me ho yɛ ɔmo Ɛdeɛ ahyi. nsɛm hunu no no. Nti mama me mede bae sɛ. 18 years waste wo time. Mm mama ɛsɛ metuo koraa me metuo menni atenka biom o mehu bɛɛma koraa menni atenka. Na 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 ɛsɛ 18 deɛ adeɛ no ano asen. Ah ma menni Ayɛ atenka sɛ ama me ma bawee aka me sɛ yam dua. wo nso so wamma me sika ni ma me ho ntɔ me papa makɔsie me papa aba bosome mmienu ni. Wammɛyɛ hwee. Wammɛyɛ hwee. Ah ne tirim ɔden. Ɛmaa me siizii n'abusuafoɔ sɛ mo wɔn Ofiri mma. he? Mepakyɛw ofiri ne maame firi Antoa kurom na ne papa firi Bɛkwae Sanfi. Ah! Wodi kan ne no tenaa Ghana ha ansa na wɔretu kwan. Oh mama me ne Eti na na ɛsɛ mo ka tenaeɛ. mo mama tena bɛyɛ 20 years asɛm o. Mama me se ada a ɛbɛba mu koraa ɔne me ko ɔtumi soma onua sɛ sɛ phone na ɛtɔ maa me a yɛ mɛgye phone no mmra. Ah! Na ɔmɛyɛ agyapadeɛ biara nso. Ɔmɛyɛ agyapadeɛ biara maa me. Ɔno Wayɛ ne deɛ na na wo na wonhu. wayɛ wabɛsi dan but ɔno no ɔnya sika ɔde ma ne nua ne nua mo si posh tete wɔn kura wɔn ntuu kwan no ɛso ɔno ne deɛ koraa afei na yɛabɔ soɔ maa sɛ baabi a meteɛ nso no. Na dan no hwan na esi ama no? Ne Wo a? ba bɛɛma ne ba bɛɛma Kwaku Dua na ɛyɛ ho adwuma ama no. Na kyerɛ sɛ wo no deɛ. Ɔbɛma me sika koraa te sɛ mekɔgye firi saa ne ba no hɔ. Sɛ bɛɛma sɛnde sika straight ma ɔbaa deɛ daabi da te sɛ mekɔgye. Ahe? Sɛ ebia sɛ. Aba kɛseɛ paa yɛ sɛn? Aba kɛseɛ koraa na 50 million sɛ fa yɛ adwuma ebia mfie 2 na akɔhoma Na ma sɛ ɛno ara ɛneɛ na mede wayɛ yɛ adwuma ɛneɛ adidi. wayɛ bi. Ma. 50 million aba ahodoɔ sɛn? Oh, 50 million mɛtumi aka sɛ aba bɛɛ mprɛnsa. Ei, ɛneɛ so wayɛ ade. Na ma wayɛ adeɛ no, na ma 50 50 million million, no. 50 million mmiɛnsa. Ɛno na, ɛnyɛ 50 million mmiɛnsa. Ebi a 30 million, ebi a 40 Na million. ɔde abrɛ wo. Ma Ɔse ɛno fa na yɛ ɛtɔ nsuo, adwuma. ɛna ɛtua light. Akwadaa yare ɛno na ɛtɔ aduro. Akwadaa no, ada akwadaa Akwadaa no, no wo ba no, ataadeɛ. wo ba a wanya 18 years, seesei ogyina sɛn? Daabi, Grace, afei na sesei Grace wanya eh, yɛfrɛ no sɛn, 10 years bɛkɔ 11 years. Ah, na kyerɛ sɛ motenaeɛ ansa na mobɛwo akwadaa no? Saa. Okay. Maa menyem koraa no, na ntɔkwa wɔ me ne ne ntam nti ɔkɔɛ wanhwɛ me da. Me na metɔɔ kente hwɛɛ me ho saa maa metɔɔ Na kente wei wieɛ na. nyinaa mu na ɔdɔ me dɔfo ɔbaa fɛfɛ wote hɔ ɔgye deɛn hwɛ sister mistake bi wɔ mmaa yɛyɛ dodo wotu ɛwo nsɛn koraa ɛnɛ yi ɛnɛ yi nnɛ yi nyinaa sɛ saa owura yɛ afiri wo so a wobɛnya obi ne watena na wote anaa bɔga no nti Maa biribi nyɛ abɔga bɔga na ɛyɛ fɛ. Maa nyɛ bɔga no nti me no meyɛɛ sɛ medi nokware menim mɛmasɛm yɛ eti meyɛɛ sɛ medi nokware na me ba panyini no Mewoo no bosome mmiɛnsa ɛna bɛrima no hyɛɛ me aniɛyaa ansa na me papa bɛfaa me kɔɔ ne kwaeɛ mu wɔ Alibo. Mekɔtenaa hɔ nyaa mfeɛ mmienu maa panyini no nantee. Ɛsei me ba panyin, ɔnya 26 years, May 20th yi a, ɛyɛ ɔhemaa birthday no wanya 26 years. Enti deɛ boy no yɛɛ, mekaa me ho ntam sɛ Wodwene mepɛ wo obi a ho n'ani da fam a, saa. ɛno nti na manwo bebree no. Wɔn a me ne wɔn wie Enti wo mma sukuu no yɛ sɛn? seesei mmienu, abaayewa panyin no wɔ 26 na Grace. Na kyerɛ sɛ nyɛ papa yi koraa nka abɛwo bi aka wo ma wo. Ah ma Ah, Awurade na ma wɔn a me ne wɔn san yɛ bi, ebi ma nwɔtwe ne ɛyi me papa wuiɛ yi a mekɔɔ yi, me nnamfofoɔ a me ne wɔn wie sukuu wɔ ntɔtoɔ so, ebinom mma bebree. Ah, Awurade Me deɛ Nyankopɔn. mmienu. Mmaa esi ebedi nokura ma mmarima. Ma papa yi aha me ma 50 million ɛyɔ ɛyɛ sika a wode ma me de atɔ me asi wɔ abere a mmarima ɛtwe mpena bosome koraa ma mmaa sika akɛseɛ de kɔ kwan so. Maa me a na mɛɛdene ka mentumi ntena Kumasi. Nokorɛ. Sese yɛ dan taa maso papa no etu me dendenden. Ah! Last year ye Na waka December no waka kyerɛ no? ma maka akyerɛ no koraa December no na ɔbɔɔ Mobɛfrɛ no ma amaneɛ yɛn? ɛna me bɔɔ Wobɛnya no no? amaneɛ ansa na me papa koraa ɛbɛwuo. Wɔmpɛ no Me wɔbɛsum bɔɔ no. no amaneɛ na ɔse yoo. Mɛgye obi nso ama no nyɛ Ɛna ɔse mmadwoa yoo ate ɛnka ne wɔbɛtua. yam. Maa me papa wuiɛ na wanyɛ ayɛyɛdeɛ na ɔne me nyaa ntɔkwa nti no ɛsɛ me mefrɛ no a wɔmfa. Nti naano mekɔtɔ light mebɛ na ne ba no de ne tablet afrɛ no sɛ daa Yɛ fie wura wɔɔtu yi oo, sɛ me tu kɔ tena baabi a me sukuu no me ntumi nkɔ, akwadaa no nso yɛ obi a n'ani gye sukuu ho. Yɛ sɛ ɔwɔ offline o, wadum ne data. Saa na ɔteɛ, me mbaeɛ me dii kan kaa sɛ ɔno no wo bɛnya no a te sɛ 12 o'clock anaasɛ anwummerɛ bɛyɛ 7, Na ɛneɛ enti sɛ ne saa ba da no no nso deɛ ɛbɛyɛ no dɛn? Mama mpakyɛw ne ba no a wɔhwɛ no biribiara so no Kwaku Dua montumi mfrɛ no mma Ah ne nkra. yɛmfrɛ, nea mom yɛmfrɛ ne ba no. Yɛmfrɛ Kwaku Dua no wai. Ɔmɛsum me, mese mempɛ biom, a ɔpɛ me koraa mempɛ biom, ma afono me, mekɔɛ sɛ Na menni atenka. ɛbaa saa no maame ɛ ɛyi maame patient Mede maame filo. filo moabɔ woabɔ ne n'abusuafoɔ amaneɛ. Ma mpakyɛw n'abusuafoɔ no obiara nhyɛ da nni hɔ, wokɔ ne maame kurom antoa kɔ obiara nhyɛ da nni hɔ, ɛna onua panyin a ɔwɔ hɔ yaa panyini no ɔno na na nka m'ani da soɔ ne Saa. bla no na medɔ Yi no. Kwaku Dua ne nɔmba ma yɛ. Medɔ no mama. Mese me papa wuiɛ a ne nua no yɛɛ saa, mefrɛɛ me kunu de too n'anim sɛ papa, bɛ bɛ bɛrima yi, wanyɛ me ho adeɛ, nso so ɔne matena akyɛ, me papa nom ne nsa APC mpo, enti sɛ me papa awu a, yɛse nsenomfoɔ no, yɛgye obiara ayi ɛɛ 1005, yɛ Beninfoɔ no, yɛyɛ wɔ amammerɛ a yɛyɛ, yɛnhyehyɛ nneɛma. Ah, wo woyɛ Benin? Me mepakyɛw, ae, Atakwaa meyɛ Benin. Dahomeni. Enti yɛwɔ nneɛma a yɛtɔ nsenom no, enti sɛ ɛbɛyɛ a me me kunu no, Wɔn bɛgye wo atom because deɛ woyɛ nti no me bra panyin dwa wo nti me me bra panyin me me papa wuiɛ no Na sɛ wɔn ya maa me nua maa mo abɛgye nyina ne ne nua me obi sista mo nua nyina baa sika me si hɔ ya ama me 18 years ah bɛgye obi me bra asi ama hɔ. me wɔse me me ma me ma wale bɔga deɛ me ma bɔga mma me sika nti me bra sɛ ɔne me yɛ aka me papa wuiɛ yi ara na me bra wɔne ma bom nso me bra yɛ MP anka obetumi aboa me. Wo bra yɛ MP wɔ he? Ɛ ɔyɛ former MP wɔ ntɔtorɔ so. Wɔn abo da ha bɔhyɛ ba ahaa me bla no no wahu nso so me me papa yi wanyɛ nti no maa mentumi biem mabrɛ mentumi biem. O mɛsum wo tiatiatiatia. Because maa Wei sɛ me deɛ ne wa bɛrima waste wo time kwaseabuo no ano ɔdene. Me ne bɛrima ɛbɛtena na wobɛma ɛkɔm ade me na deɛ ɛni kwan sɛ meyɛ no na afei deɛ akyire wobɛba abɛhu no wose. Na mepaakyɛw o, ɔbaa Philo. Maame. Woatena hɔ kronkron mu deɛ. Mama mpaakyɛw kronkron mu, kronkron me metu menyɛ basa, me m'asɛm yɛ plain plain. Me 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 metwe mpena si a mɛka akyerɛ wo sɛ mama, na ma atenka no koraa menni bi, na ɛdɛn na mekɔtwe bi? Asen. Mama, asɛm paa na meka kyerɛ wo nnɛ no, 0246. Na momfrɛ no sɛ ɔtee ne papa ne nka 26. da bɛn? 45 ɛna 20. Na ɔnim wo, aberanteɛ no, so ɔnim wo? Eh, Kwaku Dua no, ah, wo se ne maame Philo, wɔni me paa, wɔni me paa. Mensɛ Champɔ brɛ mu. Wɔni me paa. Na asɛm no emu ɔya. Asa agorɔ nso bra no, kwan a ɔde sɛ nam so emu ɔya. Sɔfo maame meda Ama ase. yɛntɔ ntoma ama me. Me papa wu yɛ se yɛtwa ntoma birisi ne kɔbene. Ɔka kyerɛ me sɛ 50 million na ɔde ama me. Memmɔ mmɔden sɛ mede bɛkɔ kwan so ama mfasoɔ aba so ansa na mede akɔtɔ ntoma. Papa akɔkora bɛkɔ 70 years. Me na manya ɛba ketewa wei ama wo. Wɔnni bi o. Ne ba ne wo ba yi. Medɔ Nyame. Wɔnni bi wɔ baabi a ma me ne ba ne Grace. Ɔ how many Akwadaa years? fɛfɛ bi. 70 years. Wɔto ɔboro 65 years. Ah na sista ɛna ɛsɛ ɔba kora gɔbere Ah. gɔdwo. Ɔba ba a Wɔbrɛ wogyina wɔbrɛ. so sɛ gɔbere gɔdwo yɛ ɛdeɛ na ɔde bɛyɛ wo. Wɔbrɛ wɔbrɛ. Mama mabrɛ wɔmɛsum me koraa. Hello. Kwaku dua. Yes, yes, madam. Mepaakyɛw piesie na ho te sɛn? Ɔba ade adum mpakyɛw na nso. Wo maame me nso me ho yɛ paa Kwaku mpakyɛw wo maame wɔ hene ni Sompa TV so. Mpakyɛw se. Wo yɛfrɛ me wɔ hene ni o meyɛ adwuma Sompa TV. Mpakyɛw aa. Wo nim ayi mama Philo. Mama Philo. Ah ɔso wo papa yere no no. Mpakyɛw mini mama mpakyɛw mini mama Philo. Ɛɛ wei deɛ ka ka. Kafra sɛ wo na yɛafrɛ wo, nka ɛsɛ yɛfrɛ wo papa but ne wɔwɔ offline. Maame yi, wonim ne sɛ ɛyɛ wo papa deɛn a? Mepakyɛw menim sɛ me papa ne na wo. Na yade a wɔn wɔ wɔn te hɔ anaa biribiara nni wɔn ntɛm? Mepakyɛw sɛ wɔn te hɔ sɛ. Sɛ bi a ɔte hɔ ɔtwɛn wo papa sɛ wo papa yere no no. Me deɛ menim sɛ me papa ne no awo a me papa ma ne me sika ma mede ma no for sɛ ɔne no wɔ ba ɛɛ me nua wɔ hɔ nom a ɔde hwɛ ne sukuu ne ade. Na ɛnyɛ sɛ bi awareɛ lie. Sɛ awareɛ deɛ me meyɛ akwadaa sɛ mɛtumi abusa sɛ ɔmo ware anaasɛ ɔmo Ae twe ɛyɛ mpena. nokorɛ ɛyɛ nokorɛ wɔse Ɛyɛ me sɛ wo papa agye no asi hɔ 18 years wanyɛ ne ho adeɛ wɔnhwɛ no ɛɛ nneɛma basaa adeɛ a agyapadeɛ a ɔyɛ wo na ɔde asi wo so koraa woyɛ eti nka wo papa mɛsum no na wɔnya ne kwan ma ne nkɔ because wagye no asi hɔ 18 years wanwo bi anka ne ba ho kɛnyɛ sɛ wo papa gyaa ne hɔ anka bi anka obɛtumi a obi aka ne ba no ho na wei mpo deɛ nkɛnyɛ wo na sɛdeɛ ɛsɛ yɛbusa wo nanso yɛfrɛ papa no a Ɔwɔ offline nti yɛde eh, nkra yi ma wo because ɔso ɔfrɛ wo papa a ɔmfa eti mede nkra yi ma wo sɛdeɛ asɛm a abɛto yɛ pono so ni nti ɛpa ne kyɛw ɔma yɛnte ne nka ɔse ne dan koraa taa ma so kwaku mesrɛ wo ɛne wo papa nkasa ma yɛ wae. Ɔda me mama te pa maame na sɛ me maame no nso sɛ ɔde ɔka saa sɛ ebi a mpapa gyina tena hɔ nom 18 years nti bi a Papa me nso na ah well sɛdeɛ ɛno yɛ ɔmo ɔmo mmom asɛm. Nokorɛ. Nti no ha nti deɛ mɛtumi aka afa ho no no nti deɛ mate. Nti mesrɛ wo a anwummere bɔ mmɔden afrɛ no na fa to n'anim ma yɛ why. Na mpakyɛ mo ankasa mafrɛ no. Ah offline yɛfrɛ no a yɛnya no. Ah okay. Nti sɛ wo nso wo nso bɛ try na ma yɛ nea. Mɛfa kyerɛ o. Ah, nti yɛ yɛ yɛgu so yɛ anka wo try no ma yɛn a na nka agya maame ne sɛ onya ne kwan wabrɛ 18 years ontumi ntra hɔ bi. Mate, sisi adawoma me wɔ adwuma mu nti no. Adaroma. Yo, mate. Ɔyɛ, mi bi a mepɔn. Yo, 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 mate. Yo, metumi da ase. Yo, ɔbɛ filo na abayɛ ɔyɛ de adwuma. Mepakyɛw, ɔyɛ adwuma company bi wɔ Kaase, yɛfrɛ hɔ Boat, baabi a wɔyɛ Vena nsuo no. Okay. Mepakyɛw, ɛhɔ na ne office wɔ, hɔ na ɔyɛ adwuma. Mese Champon, ɛna yɛ time kɔ ɛbɛyɛ confession. Sɔfo maame de da ase.